TV Premtobre Kasee na guso ehwe de mo ko Oforikrom na womo a carpenter for ya ewo Oforikrom na yeyi womo de free ho nanso nei woso womo free ho enfree ho echna se wo fa Kumase Akra kwantempon no so na do Oforikrom a wo hunu sa carpenter for ya ye chire na wosansem we mu no mensin mo krache pani owo Oforikrom ababonten se nya assembly no ena ma won kwan ma won baaye na mum nipakuo bi ena wakọ chichira pato won timunti a why wadwen se won free ho to aso na Adom Kasee ediba aha eyo Oforikrom adwumafo wo machi hayi eye duadwonfo de omo ye ne so omo ye nkunya no mo aba beton wo kwan ho na de ebobo ba ne se yesi omu nyina entumfiri ha sei enam so amadwumafo omu bu afu ye pa wo mo se mo ka ne se wo mo nim ne enti potea yesi omu nyomu nkunya na omo ton wo kwan no ha nyina no emfiri ho ye ne omu ba bedi nkomo ne abusa empanyifo no se edien ana womo ko Oforikrom municipal fo mpanyifo ho omo de to omo nim efa ha sei no ho de ni ma se ete asomdwem enye fitia na betena ye betena ne ko mo ho panyifo no mo me kwan ansa ne ba betena ase ete ha di edwa de ni ma ne se o ma baga chenchena ye mfiri ha se ya bisa mu ntimi kire de enti o mo se ye mfiri ha emum ya tete ye nyi ne se bia ya mpa de ya tete se ye so o mo se ye mfiri ne pa pro so metena ha emra me didwa e ba san so ne so mo ne ye ni ye se na mo business ni sitie mo ye nkunya no ha ana mo ye firi ba bi na mo de ba ye shop wo akire ho tie ye firi ho a ne abesokiti wo ha ama omo twam no hu se business a ye so ye ne ha nie ye start kura se ye adwuma no receipt nie ye receipt nie se mpanyifo be ha o ma ba betwa receipt ama a eche se ye adwuma wo ha revenue a eche se ye adwuma wo ha entiri se mo na mo mprise ye betena ha sa no mo receipt we o mu we ne wo so no enti ka mo betwa receipt ama ye bi a hwese ahunidie nsem betimi akoso mo ya haye misro aha ahunidie de se wa oba ye sabio se ahunidie ni ha wo ba nka obehu ahunidie de ni da single day se empra ha de biara da na pa bia ye pra ha ansa na hye ne ma because yentimi nton ne ma no afin mu Owura Abraham Kwame Entwi eye municipal chief executive wo de atu edwa se abrante bi oye adwuma e wa assembly ho na fo kotu kwan so ekwadwo musika ade ho emomo etena ye wo kirema sempo assembly ne be ma obi ba bi sa enya de omo gisika eno nti wonim ho hwe mo amfa the due process akoda bi koje omo sika 11,000 eno de ho ma ye nsa washa nanka ye the congestion kakra yanye ne bebre ne kakra because ye are aware of troubles e wo ho economic hardships e wo ho ntinya ye bota ense e bitutu omanfo nemum ye ma permit especially road reservation regional security council akache se ma ye grant permit e road reservation e unfortunate say abrantie bi koje omsika na odi omtena ho